Meko akontetie wo Agony Kofi so. For how many years? Me Bosom Meka se enka me yentete mako. Nanso e wo se mitimi nya ahoden fofu bi so free baby. E be ka ho. Enti Bosom ne ye no Bosom nsia pe. Nanso me ko ye no Bosom nsia no. Esan se na me pese. Mihu eniema bi ani so enti no me de enani bi ka ho ma ne koy ha be sa fe ba ko. Me ma kom tete a me koy ne de no kwasem. Misi apinisie wo mi mu ankasa. Ahyase no na one me ye kama na ebedru baabi no na ye otan abeto me ne ntem. Edru baabi a awo so odi me ba fie kro ka se won fa me ma e ma ye no ye si hu konwa na ye ka asem no na me nifo me shase no o ma mi dwale esi echi me free esi echi no o ma mi dwale kwantimpom me free kwantimpom no o ma mi dwale esieye me free esieye no o ma mi gina ensutini mu ensu dware ba ku bi o ka so obehya mame eno de kafra Bosom dan nanim na ye di kukuo ye na ye de nyankemawu a onwuye atum na ye de adware de ma otan beto menene ntem na me bekiri na me dadrum no me nua bi yare papa no akire niema bebre a obeje nti omokoboa omo ho ba okuada ye bewura efiada ye demu asi a kwasiada ye na kwaside nti saa bre no nso na Bosom no bekire ahai se ahai na obetena nti ye baaye no na nsuo bi wa ha Serwaa Abutia Kofi otisiye okwasem otisiye de mu nsem de sebechia me odi machi ne ka kire me ose ho na Bosom ni tisi se ne yere ye akola afi na o hyewo bi ase no no de oba na waba wonya akola enipa na omode na ba ho no se oka na wo mu betie a me wo mu fe bibi amana se ye wi omo ye ne hwe ya enye yi nti bla me master ne tie asem no na me master ne se me Bosom na begu na nimu ase ebre dru se me bebe fie no de ensem bebre nya ni nyina na metimi aka ebra so se ode me ko se me mfa honko asem bi nti aduro ba akokora de eno de no kure ni nyame anim ni se aduro no ekwan ya me masafa aso nti me anwale oka kire me se aduro na wo hya ma me no eno nso na mekwa akodwale no wasieye Nana Serwaa asanso ehia e ba betwetwe nkomo e de afa na kom tete ho empempi no aye obi kọ Bosom mienu na otwe miensa Bosom nan ye behwe ono ne de no okomfie dodo sen anasa okọ Bosom edrodwale sen na wa kom tete mu ase so dwale ansa na bebo na tenase enso hwe ben enoko mu na emoa ben so na Bosom no e de boa no wa bra no wo akom tete mu Baba di nyina ho nkomo e be so benya bre no wote bi e be abetwetwe ho nkomo no e da fa na na kwaba me jo so ebisi bia boko daro mane mo mpai bo bibia ye boko me boko so kasa na wo fom menti apo papa batisi de Komfo onti apo aha bana etwa ha hia wote posa anu ano no ye dia komtete ho nkomo ukọ akomtete wo he meko akomtete wo Agony Kofi so I hope na akọ akomtete na akodu bebe e pa cho ho na mekoye ukọ for how many years me Bosom ne ka se enka me yentete mako enso awo se meko na meko dware eduru kakra na se bi misua niema bi oba wo de ne de beba nanso awo se mitimi nya ahoden fofu bi so free baby e be ka ho enti Bosom ne ye no Bosom nsia pe nanso mekoye no Bosom nsia no esan se na me pese
mehu eniyema bi ani so enti no me de enani bi kan ho ma ne koya be sa afe baako ansana me be fi. Okay. O master otetu akom ye friend say. E friend ya obadu. Bema. Pachon. E no tetu oba akom. Pachon. Akom titende ne wom. Emu nsam de say. Emu nsam de eyi bebre. Ene epesi ehu ni bebre na eyo no. De etie ne say. Komfo bi wo ho a okohye ne nsam a. Ahyase kwan obefa so a ode beje wo no. Kodrum finfin baabi a na otan abeto. Pemu asama na Obi wo ho a obetimi de saade no asisi wo kwan wo niema bebre hu. Obi so wo ho a na chese eye nie ye ahya nkasa. Ena obehye wo. Akwanya te se wo suni wo bitie. Na bosome obetua oka obeye adwuma na bosome beso ama na tua oka na ase oyaw bi ansa na onsa beka onsika na bia na wabere mu pa obi so wo ho eduru wa o mani no kra na ode ama wo eye saa ne tie na me ma kom tete a me ko ye ne de no kosem misi apinisie wo mi mu ankasa. Dena ma wosi apinisi wo. Eno na me kire wo no. Ahyase no na one me ye kama. Na ebedru baabi no. Na ye otan abeto me ne ntem. Edru baabi a awo so ode me ba fie kro ka se won fa me ma. Ema ye no ye si hu konwa. Na ye ka asem no na me nifo. Nti na wo se ode me ba. Na de etie ni okwa komtete a ewaduru a yedware wo se de obisa no me hya ase no o ma mi dware esi echi me fi esi echi no o ma mi dware kwantimpom me fi kwantimpom no o ma mi dware esieye me fi esieye no o ma mi gina ensuteni mu ensu dware oya kusia na wasan ahyase foforo nti wo bedware a eduro ne de se wo mu de a pani na wo hye ne nsa ne bosom bekire a se ye mfa duro wi ma wa a wo se ye de ma wo ebi wo ho a wo bedware no ena aduonu baako ebi wo ho a ye betimi akase dware no 40 days ebi wo ho a wo bedware no ebi a 14 days chese ni nyina enyepe na baako bi wo ka so obehya mame eno de kafra abosom dan nanim ena ye di kukuo ye na ye de nyankemawu a onwuye atum na ye de adware ni nyina o maame ye se de obeye mi bia wo ye me na ebe wiase no na o maame tena se ye ebisa se se obija me kwan adrum pempen so bi a me nso metena se ye adwuma no mani hu se adwuma no empempen so akoduru ne se me ba fie na obi ba se oba pani ho a na ye frɛ bosom a metimi aye adwuma no na ehun beti nti me ye adwuma na koduru minya bosomi nsia na bosom ne se nka me family fie no sa bosomi nsia no echi eno wo sha ase se obema me adware e kan se aye abisa enti brebi a wono be ye bisa no metene nchen ne chia me nso wo ho nso me chia me wo ho na de ma otan beto menene ntem na me bekiri okay na me dadrum no menua bi yare ni edi menua ne ba ho papa no akire niema bebre a obeje esan se na busua ne pese wo moji menua ne nkwaso ntino de papa ne kire ye bia busua ne gina aso eye
nti omude eniema no me fan say na waba me nchen e na wo ne na bekasa na wo se wo mokọboa wo ho ba nti wo mokọboa wo ho ba ukuada ye bewura efiada ye demu asi a kwasiada ye na kwaside nti sabre no nso na nabosom no be kire ahai se ahai na obetena nti wo behwe se ba bi wo kan ye na oba nti ye baaye no na nsuo bi wa ha fe na Abutia Kofi otisiye akwasem otisiye de mu nsem de se be chia mi odi machi ne ka kire me ose ho na bosom ni tisi se ne yere ye akola afi na wo hye obi ase no no de oba na waba wonya akola enipa na omode na ba ho no se oka no mu beti a me wo mu fe bibia amanase ye wi omoye ne hwe ya enye yi nti sabe me yakola me wo panini nsem na panini bosom abekire se wo beje ne nkwan hya ase mani nuro na me akola sebe me hye nase me be kasa ase mu na akoye te se ebi nti bla me master ne te asem no ofre me no bisa me se edi asem na akoso na bisa ansese minim bibia eno se bla wo mo de me bae no no ne mpanyimfo no edi nkomo nti suma ne bae na wo ko nsu mu ho no edi ne kosi na me se minim nti ho no na ye fresh ya me no ena o kan de e course nyina na me master ne se me bosom na begu nanimu ase twitwiri ma abusuafo pa ne chew na yese bosom ne bae ne nso wo hye se memene da eye da pa ade be chikwasi ada no se bo edumienu na menua ne te ase de a ene omo emfa ne ma no emmla kwasi ada no na ase Stella ye challenge enti bra ye free ha ye kono ana me master sabre ni nyina ya chechire mani enso ikura mi twa no manhu aha me ba yi manhu ye de me ba ha nso manhu me maame manhu me busuani bia nti ye koduru fie na sansem we si ye no na ye se ase me bosom na beka ena me master nso bosom so akane de nti se me de na me kan ye ne beba mu a ebeba ansa na me master de no aduru ho nti me da no anopa me de obi kan ye se me de duru mu nti me ye me master djuma o de ye kwafu mu ma ye na djuma se de se fata mu do bro na mu do banchi sa so wakotena wona wo se wo som no nti na ye djuma okoda komtitimu a wo som pani no obi asebe obi wo ho a ne niema nyina wo na wo besi say the so go school sanity school ntimi ko si headmaster niema ane akomtete de no kure ni nyame anim asem a mi kan dodo na beka say atro na me kan mu bi hu say de mo abebi se me wo mu aso a bi ambako ba bi akobi sam be hu se je sitie nti afi na aye wotan abeto nti memene da no ebo dumienu no kra mo na ye wafum na me master fum ai na me fum bele me fire na ye me bla na mokototo na no o se wa me se bla wo se asem abu na me se ada di asem no se asem na obosom ne be kan ye no abam na me se ada bla wo se adwowu na me tiam no na me pani bisa me se ada di asem afi esan de edi ka si yenti na me se meka nti me ka kire ne se ya frɛ me se me baba ako eyale no so yale de ebekɔ nti me nka makoma nto me yam
Chese basa na me jetena afem si. Na me sam me nan si na me de me nsa esuma no me hu se me sun. Se me sun dia obi hu dia kwantimi no hwe me ho. Ma anya hwe na me ka cho me se yesi me ba na yale nti me ba fie na mama me na me baba akoso wo me nchen wo. Mama na Kofi na wakoye akola na du mama. Ana o se na wo ma me ni fie. Chese basa na me pese me Kofi so a enye yi. Me Kofi o mo ba na me di kan me dwale. Na mte kwa no na me su pa nti me hu so wo mo ba no. Na mpepa amanim. Na me ko dwale na me ya de nti ade ye ni mu no. Na ono so fon. Ebe sa me ba fie no. Me frɛ sani e wafum nti me nti mi anka nkyere no. Nti ma beduru fie nti won frɛ no wo machi na won hu de nti a ma ba fie. E master ba yo se ai ade nti na ya sa frɛ me akasa asim we a kyere me na ma nka nkyere no na me se esan de esi yi nti mi hu se mi mum na medical asan abona mane mi se ye den ya abusuafo no ebeba abebona mane me ne wo kasa nso esan se na abusuane ni mi se obehwe na mpa ne nti no no wo mu di sika no ene niema ni nyina ama no sabre no me fan se be se 13 years ni 10 million ne yeskapa waje 10 million jeje hu kokonsa ne niema bebre sika ibedru ye mo de ba efiada memene da ene nipa wuye senka wo yobi anko di sika no kola abesan na chi se ebi anye yi afo anye wo ma de se china no de be ba minim ono so me ne wo kase wo hwefem o master no me master no wawu se na nam so no no nkasa wase me bosom na gu nanimu ase nti afa eduru ba bi no se obi ba ho asa de no ma me ye no no onya ne sa nti ne yire bi no o ye frɛ ne Serwaa na yire pani de afia so na ketwa ne nso de Serwaa ado ne yire mu ye mensa no ne yire kura abro mensa ne bi jae ne bi wapa na mienu ewa kurofon so nti esanse na me de Serwaa no na Serwaa no nso pema asem nti one Serwaa ne koin na Serwaa no kwan ofa so nya ne se na oyare ene na busua de ne bre papa no ena wotimi hwe no na busua ne de ne ma ne se onware no nti ade a wode ye maame ne hu adwuma wo ne na ho no na maame ne sere ne nipadua na ho nti na wode aduro ye na wo baneji nti me koye no o kire me sa ekwan ye fa so ye sa ade ni nyina nti nkomodidie mu na wo kire me no na wo yi kire me se ade no kura na me de kekere no no eni nti woni Serwaa ni nya kasakasa ana wo ye na adwen se obesa to ne yade ama no nti ada na omudi nkomo no kure ni manka bi na me so mi nim da bi ade ne hye mi yi firi ho sa wo be pena nhuna na ade ye na ho ade nti mi yi ade ni firi ho no na me master ebla wo ye na adwen so obesa dane wo ba ne yale ama no wo hwehwe ade no awu hu me so sa ata me sa papa no ase wo kasa me ho ase wo kasa mu nti ne yira so no aso ne de se me boni din boni anyame o misa me yira so ne ne frɛ me na me se anti nso wo ye wo ba nti se eba se woni ukunu te na mfum so aba na wahwe okwan bi so no kasa wo san da ne wo yare ama wa ha adwen nti ene papa nkasa na bibia to nye de ntwa sa ware no kra na omu nwale bi mu a oba ye no wanya ne ho mfa so ena oba ne so so ahunu de wa ya ma no nti na aware ne tuntwa nti wo na aye pani wo nam de beto wani minima asem ama me ne ka kire ni ku ena wo mu mienu nyina na mikura akola nti maame no aso mi mu se me nka ne se kwa wono na awo me ena ne nana ne me ba no nti maame na anya me bone se wo hu se matena sidin ya no afre me bia wonim se mini aduane so de nana no madaroma ekomu aneme ene se komu de me na metwe fon a me fra asemu a meka no bi ni hokora wo de beba nti na ekomu ankasa de ebi neme na maame ne ye maame bi aso no
metimi aka se oye wo ba atan ankasa saa maame no na de papa ne ye nyina wotimi eta mechi twantimasi ne bo se mema papa na boa efise woni wakora wo na wotena ase ma yedidi nti kwan bia so ode wo be kokoma koma to ma bebre ebra so se ode me ko se me fa honko asem bi nti na to ma dwendwen afa be wi ase ekora be ma me ne tie no a ya te me afri ne nchen no be ma ne ba ho na me ni aduane na me frɛ na da no so na ye dabone fofi nti no ono so ye adwuma nti me frɛ ye na oye adwuma wie na ode aduane ebrɛ me nti obedru ye na wa wo papa esi ade asa na wonna afede wodae na ade akyen na papa na fa fon afrɛ me nkrofo se be ma na beda me nchen wo ɛho nti wabɛsɛ ye duru no medwene ho a manti ase na wo se yesi hu nkunwa sebe me papa nso na nani afi oya kokorawa enso asema papa ne kan ye ne se me onim se de emisitie na bosom na ka me se be ma ne ba ye woni ma be ye bibi a me mfele ensuwe se me de duru meka nokre ti papa ne me ka sa afo nso na me ka che ne se me ka na konwa a wote so se me nye sa ade no nti wo pa wo mfire chiri nko ba bia matimi ahye me ho so mletenten a ye de ma me no na ebe ka na tia na me be kofie na me de be ye sa ade de me kura me nti ase nti wo mo tena ase so wo mo ka asem no afi ye kaka na chese ye wo papa na wo tete makom no papa ne ka se wo be ko no se wo ma ne ko ya nke bia won san fa sa ase nwintu ne so ena ye kan ya ne bo no ena enu twae chire no asan de asem foforo ababiem chese ebre dru se me bebe fie no de ensem bebre nya ni nyina na metimi aka na fe na se ye dru bra ye di bayera se bosomi du ba akum na memi di baye mo no enti bosomi du no bakwa wiye no na aka kire me se bayera me de besen ato bosom ne so no mema mabusuan famila na me frɛ me bla na me frɛ me kunu na mbo mo amane se bra so se me di bayere enti omo mfa sa na ema ne mara omo de bayere ne baaya na me master san frɛ me bla se me kunu ne pese wo betoro me na eni kwan se me so bayere m wo de bayere ba eno hu se bebre wo so na watwe fon ama ma frɛ se ebre na so intimi me ya amane ne amamla metimi edi bayre na me mfa bi nto eja so na me so me mfa bi nkama no na metimi edi bayre no eno so yesi hu nkonwa ai me se wo kwakom tete na wo bebe fie a bia de me kan yi obi a na be hia ne sa aduro ba akokora de eno de nokure ni nyame anim ni se aduro no ekwan ya me masafa aso nti me anwale o ka kire me se aduro na wo hama me no eno nso na me kwa akodwale no wasieye asieye ho na me dwale aduro no gise me ne ni mienu na dwale aduro na me se me kunu a me ne tie no ya te me afie ni nchen nti me ma wo no emehwe madagem nti ni aduro no me nwale asam no so wo ka ne ni nua ba bi wo ho ni nua ba no wo sisi a ni din na afa me kakran ka me bo ni din wo what you say enti akom no ne tetie no enso hwe bebrebe ne wom se adro ya me ka se me nwale me free hoko ba bi foforo chese wo kire me niema ana wo shedro ni so amanwa bi wo ho a obekire na wa ankasa wakope aba na wa kire wo se de ye no na wa ye ebi wo ho nso so obe ma ne kyen ame na ahye ebi wo ho so a wono ankasa ehye de ma wo enti akwamtete no nyese ukoya wo fa ne tra obi betimi akosoma bi amfie miensa emfie nan ebre na ebe so na afi ne no wotan ameto wo ne pani ntem eno so wunim de ebe fire beba asem anya asem no eno na ya asem okay osu ohihye ndroma wudwale isi echi kwantimpo mu esieye na afinsutini mu ebia wo ka bia de ye kire wana eno kwasem ni se
uye bibia obema wahu se we yi ni ye no mum de minti min kan e bedroom sa ebia wo de ye ebi wo hokora wonsa dansuo nim na wodwa wutimi de wonsa hia wo bi sei nso wonhu nipa koro asie ye dwale a mi dwale de toso mienu mi dwale no ma hu se wo bia wo ho me kono me ko ya koduru baabi be se aha ni pile ma hu hwi bi na me ko dwale san ko fe no so na me dwale na najudu mienu edu mienu pepepe na wo se ma sha asie dwale edu no me dwale a kopem se ebebo no mienu 2 hours so bu dwale a wugina ho ma ho obi enkojaw dabi obi enkojaw nti mi dwale aduro ni wie ihu ya ne se mi wo fie ne last day na mi be wie aduro ni dware ni mu no mi dwale aduro no me de mensa tum se ya na me ne obi nsa hia mentimani nso chese ye kama mi hunu se asie ye dware ni ehu ena asie ye dware no nso ene kwantimpo mu ni ye pe efise tumi nyina na nkwa so sa kwantimpo mu na mi ko dwale nse kura obi bisa me se me ye de wo manfi ni pakọ na mi gusu dwale aduru no kosi se mi dware ma aduru ni nyina wiye ena me de ba fi enti akom ne de no kure ni enye obia na obekwa obefa ne tra ne ye no kura mi nyi se obekwa akom tete afa ne tra saada eye de ya bibi beba besanka mu nti wo de na ebro asotoro ne ade ne eno de wa nya mi bida efuo do ne de o na si eno de o ko efu makwa ko faduane wo da adrum wo nso aniema esi wo ko ho eja kura na obetwitwa be fie da ko nti se eja kakra se wo de to ko ai sani wo betimi no na wo soa ana sabi wo bi meje nso ankoto fie ma nti me de to me ko ho se ni de se wo se me hu de metimi akuram se mebre kura na ebesusu aboro me so sa na tie ukọ no wanye na udwale aduru do se aduru ni de metimi aka se me dwale aduru mi dwale aduru pa fi se me call starting no kura no me anwale anduru antum me kodru ya ye goro nanso ne maame no ye de metu adum no hye aduru e maame no aduru ni dwale ndi me nyai kosi se me firi ho ansa na obekọ bi akom tete ne ade no ye se ubewie kula na na se unyamwie no kwase se kote bosom na no ansa wo de ne ye me pa cho se ya anya wuntimi abosom no nye wo mu nyina na ba wo mu kasa nti je se ye tewa no bosom bi wo ho so a wo ba okasa nti de ye te na ye bete na no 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 woni ni nua no mu nyina akasa ye de abom enjansa ne yetewa no den na kase we ya hyenso de bia yisei emano ne ye hwese ampa sise de ubetumi ne nananom akasa na so omobom betumi akasa me pa cho se okwa komtiti ha ye so wani ye otewasum na asumutie no enye Komfo bia na wokọ ne wa obetewasum ama wate sebe ensem bebre ena wani so no kura nso ewo kwan a ye fa so eye mawa ye de horo wani so ewo amane ni amamre bi wo ho ayeye enu nti na me ka se minti minkyere eniema mu pi masebe ye niema bi empia bonten ya tete sa Komfo no motete omo ba na akomo no bi wo kura ba duro kura won kyere no eni ade me pa cho ma me ka se minkyero se obekwa komtete na nipa na wakohye ne nsa a daachi bi ohu beba mfaso ama ya boni dimpa no e ka se won kyere wadura ne firi suban bi a wayi na di a kyere no
eni ho sa na ne oba wonsem be ye den nso obi nso wo ha o yesi wo ntwa omonyon kwa ntwa nkwa nso ntwa ne bia na peni no pese obekere no ebi hunum wo se bisa wo ho a eno nti na metwa ne tietia ne se obi ka se wakwa kom tete ne master ankyere na duru ana wankyere ne se ye di we ka we hu yesi wo yesi ya na ebi efri nipa ni su ene ne ban. Okay. Atiase. So master de ochire wan ha ban. Ochire mi bi kwachi. Even me papa kokura wakura na oda dem no. Mi bedru fie no. Ono so nya adaje frɛ me. Achire mi nuro bebre. San frɛ mi kunkura na me ne teso won na ye be ma. Ochire ni nuro bebre bi. Nti aduro ni de ende ehun bu kikura wo hono mu a sebe utiye wo ye a ewo kwan a obefa so a wodi we kan we hu a ebetimi ayese nti o master ti make kan drum you bi bomu so we dey sanhwen mpo ananta na amode o bai ba fi wodi bia ye ma asa oh se mi yini boni aya was ebedru finfin no no tan eba ayi o ahyase ne de no woni meti kama nti bibia even ya do no obodin na makofofo na minim ne ba bi ye frɛ ne Kofi na kwamra omo ne kopi no omo kwa wosidi omo achi no wabodin we yese nti nro ne de no kure ni ochire mi bi nro ne de ochire mi bi nti me so de ochire me no me baaye no me nsan ko hye obi ansam na emom tu anamon die dro dware nyese akom ye nkom nwie ewo mu ana matu kwan me kura me ne mo kse mi wie ye da so yo asemi awo kai ma me mfa yi emebom asa no so ye kire mu akomtete me tie no kure ni me masa ebra ye goro me ede metu aduru mu no enye da bia na ogoro ho o ka kire me se wo kosire mu a sabe ba bi o motie no ye motwene wo ho adwuma na wo betimi aye ama na ye yi no eni hia enne soso de yi de ye hyeda kyerasa me masa wan kyere masa o ka kire me se bosom be ye adwuma be ye yi no enu ni hia na akwani asane de enka hwe nti asapa nko ade anka metimi aka se menye Komfo minim sa na o di ma de o ye na ya na and yes bosom ne ba de obeye wa ye o ko me amini padu akora minim ye nti se me ko ba bi na bosom ma ya mensa ese ya o kwasa na opusu eno de se o bitimi sa ne ye bona baso ni se kitwe ye o wa ha sisi me na sabe ede na me ye no wa enso bosom na ba akola no se bosom ma akola na aka so wonsa wo hunu se de obeye enso so wo mo ba de omo pese omo ye bi omo timi ye nti me de asa ne momu de enhia batenne no ebi so de asa ene makom ye fe eno de ewo ho sisi ya me ne o kase ame me masa ye dru nti se ba akom ye no obekire me mama adwene si so aye no so ne bebo ame anse ebese de yankomo hwehwe no enyina aba na wiye na akomtiti mu na ya ne ebi mu fa ya mu ebi mu so abosom ne beboa o mu ne ade wo de na abosom boa wo se efa ebi ahokyere mu na ebi abosom ne se ebi amunyewe mu fa we nka we hu ahokyere ebi ato betwa ebi meyere no opeska wa akomtiti mu munyese na ska wo hodada oh me de no kwasem nyame anim ni sebe me blasa na hene akom ne ka me no o shemani munyam satambe ma na me ne tie no so se me frɛ no na obi a ono so boa me nti se akomu ahokyere pa se bi abosom kra be ka so ohia bibi manya bi de ndie ma eno nko ade anka ma hu medidiem ma hu bisa obi o so akom na fa no foforo no bi a bosom no so he bebre na bi a be ba beto Komfo no nti se wo ntimi amfamu a woni se bosom no ni ho ne eno de me da akominim no sa problems no man hie bi okay na emo me ba fi amaye Komfo a obi anim se me ye Komfo no na me hia nsohwe nsohwe besa
na me ye adwuma pa nya komi nko ana na ye madwuma na me ye ba akese eniema de bi afiri mensa ye ntamo ha de didi wonim me niema nyina afiri mensa de korpe sada na me yale me amini pedua kra ma nko me ko hospital into amu apon adwuma be 9:30 amo ma toto ba nim de safo abere me da ha na ebe ka chem se jato me ba ni no kwasem nyame anim ni na eden nyanso mitintimi niema ese ye de me ka se me ka ebe ye onwa di freezer kese nan double decker minu ebia niema wu ensa ya hyehye mfidi a ye de bo ayi ase nyina na ye de bi bonnwom wo ti nyina hye free mensa eno no ma mpa ba me da so wu enti me wakom titie nim de san so hwe no menhye bi ate class yeso be costo no so abofom nyina ba ne se eno so ba ne se costo de menye bi de na me ya na makachiro but me ye no wie ye no masan ekukuru esi ho na mu madwuma no na menhye ase atase na ne da se onya brani ahwetwe nkomo obi hwe ye ebe ono so kwa kontiti mafutu be na wonde be ma no so yo ba so ye be ma de me kan se Bible class sweetie nyama forebo se wo kwhye obi nsam a wonne yeye ani supan pa wo beyi nadi no e ma wutimi tena ba bi ma ho to obi wo we ne wo be obebre ne ho ase wadi na kaka na fe ni obesole agina sebe akwa ontimi ensin owura saneti enti media de me kan ne se adwuma ne nafem enti se wukum na wa amre wo ho ase a na ukoye akesesem wo de wo hye na sensem a woni maduro kura wo nkyerɛw eno de me mfa na ada o minua ba okay dodo na o me yom se ye nkyerɛ wo maduro firi suban na wuyi na di ne nipa na gyew se wo tetew na daachi bi ni wono so agidimpa wo wo ho ebebisa se hwan na kyerɛ wa komtete ana hwansem na wo kɔhye ye nipa semesinsem na na me wo sa abre ne nipa nso na nimu abanyam enti se wono boa wo de wasi yi na wo so wo twon na so obeje ho so obeja wa mo wako na hu obi nso abi obi wa komtete wa ne na se wa di nipa na fa ya o mo ba nipa ne ba abonte na obi bisa no o si nipa semesi ba ya o na o de hye no obeka ano die na me ka no yesu ban a obeyi nadi ene bema hwe na Komfo ne bi won so mo so osuban a mo so beda na edidi a kire nkwala no se nya ne ba ana me kira wo se eye me a me ba wo nchen no misuban a me yi nadi ene di wa me nso so a me ba wo ho no de obeyi nadi na emom se wo hwe de wo kɔ ne ho no de wo ya kire wo na so obeye bi atua ne so on de won fa ho pa wo be kire on pa wo nkire yate ni nyina ya ho blase yate nana aifo ha ene bre ebe ma ye kwan eme ye de ye nkomo twetwe ni nyina aba na wie mese so beja odwenkyere edi egu ho no mo se edi aman de wonti ase bianje egu ho no se na afen so Mr. Bafo ene jan me chia mo ye pa na afen ma mo comment bia nananom enhira mo nsa no adwuma ma mo bibia mo ye no enkototin eda wase What's the wood anyway? Open so about dinosaur. Open roofing tiles, papa. Now they are board dinosaur, they are jack. Hey, baby, I open and make come for the amount. And one is Serwaa Ventures. Serwaa Ventures, you are for stone coated metal roofing tiles. Papa, I need board platform at your pro. Jack, your crow from adjacent air prime cars. BBN, I'll bet to me a 0244 870301.